Abusuan pani ahia dwumadi so nie eya binom ekase Akwasidea eya asantefo afahye na eno na yente ase enenti ya body apre teacher oba manhia ha manhia krache efa amamre amane ene niam bi efa asante ho akire wo so a na wabọ pini ha uduru ha na chese ya no pomasibre ne ha ya ne wo sabre ye ni teacher twen komo kakra teacher ya mo akwa baba pani ahia dwumadi so yo mejimo so eburu teacher afahye ene Akwasidea eya de kro anase ebinum kasa asantefo ya afahye ne Akwasidea yo mpempi ya na ebinum timi gina bibiachi no mo aka omo adwene se de omusi hu no ebi okra o kire bibi mu o kire mu fa ono se de osi na ne mamu no se de osi ti ase enso ntesa mpempi no obozo oti bibi mu yi abusa ehofo no no mo no nkan kire o se sei na tie ye ka se afahya ya na ye afi ade bi a ye de kai bibi ene friends ye shefa na che say once a year afahye de afi bia na ye sa de no enti ade bia wo ye bia na ekọ na behia sa ayi no a afi no a eno ne wo shefa eno ya afi Akwasidea de emprankono ewo afi no mu na ebe appear 9 times ewo empranko akan asra na no mu no Akwasidea wo mu mpranko eda bia obetese ye friend daboni bia ewo mu nkono enti okude nkron Akwasidea nkron fofie nkron sa enti ade eba emprankono de wo ye de kofre no afahye na emom ye wo ayi bia efre no odwura ne de afi bia baba ko asante ye di odwura so odwura no aha na nanke ye di ne kase ba na de ba ya ema ayi tikodae ene se mra abrofo no di asantefo so no mbefa asanteman no ebuye no me en se odwura nso sa mra no nana wo mo ayebu a mo kumfo wo man no mu no sa mra no nana ye twe wo mo aso enti wo mo de wo mfa ne se yekum nipa enti yekum nipa de ne ya bedi mo so de a ene efiri na kro ye twem enzo ye kenzo wo mukrom de ade ya friend capital punishment ye no ho de wo ho profu de se da na mama be kuye yo enti yenzo yese ye capital punishment no e hye afi bia ye di odwira are na se ohunu se yekum nipa ye obi a ye bua no kumfo ene ye de ne to kopem odwira bre na ye na fi ho enti eno nti omo maye asanti dwa odwira no twa ekopem hwe efi 1902 ana 1901 ya santo awo no ya abrofo no ebefa asanti so mu buo no ekopem 1960 ansana ye makwan se afedi mu ntimi edi dwira no nti abrofo no kura akoye no abanya bae nso na CPP abanya na kwame nkroma na ono nso sabia nyaro no abrofo sam no kakra wom nti odi abrofo no hihye gu ono so a kopem 1960 ansana nti sese na akoba se asanti dwuratwa no agye so asante nyene no akase enne maboa me ho metwadwura nti enhye da nye afibia te se de ne tika na emom afahye ene Akwasidea enya de kro de bi enya de kro na me kiro se e ka sa afahye ade a ye na afia once a year teacher ya da si to maburu informa ye fa ya mamre ne ya mane ho ne niam bi omunnim na enso omo a kirem de omo pese de o kan ade a wom ne se ade a efra na mane ne amamre no sisi no ye kristosam ne esuma hodo bi abefrafra na ma ye wire kura afi enti sese ne so anhye da musa ame ya nkyire mu ye na ofa ne de wa onima obato amanapa teacher ya da se yo izunda abusia teacher ene no twetwe nkomo e manhia krache amamre ne amane ne abakosem bia fa sante ho no inside ho empani ahia dwumadie so nko na abanya nkyire mu bi sei like subscribe na share ne nyina yensuade